you Obovo Prophet Obovo Mesrau Jai Maninka Jana Chidiana woni pajeje for no according to case no me nim nukure wo so obi so pajeje wa Jana Chidie oh e mane nyejo sebe wo obi biti wo ba biti wo oniema Obovo de ne hawo obi an udi say ye de ya o say udi Other form in my aquaba shonko eba too much G8 eso. Nana ama owusia enemy na dane dano the air trendy ewo ye man gun emu enamede eso mo ewe fide kese eso. Na me kana stand mira and semni mu prekope. Eya abranti and din ede nana ose brusu a ebiom ye safre no nana unwenhi Rains Kingdom channel YouTube channel no eya ne dia na ebiom so no osaye presenter ewo Next TV no waba bontim na ebusuafo ni nya after eye ne wonsem ebedu a police phone ma nam so ye remand ne 2 weeks na court ST bill edemand for 30,000 Ghana cedis ni ebiem so no two sureties a ombetimi abwa na wetimi enya bill no na court tina ensem no so on the 3rd of July no no omudi sa bill no etu dwan wonyankofo mo mutimi begina mu mane ma abrante ne nyane fa wodie de ba fie ni nebusuafo ebetina na enumu echire ne ebehu se eye Reverend Obofo sofo peni a woda Anointed Palace Chapel ano a oni nya asem no ate se obate se okeka ensem to no so no wasa ade eye two more charges no de aka charges work court a wo mo ka ho asem na no ene man Ghana for especially when he the followers for ebekaseti a also for no press when he on babonten no one chere so wakukudo na the equals to the entimi embreak no ano kwasem wadi asem no eso we tie the followers no den ho abekere na watch ode no ho kire nia no so ka kire o mo say wono de woda so agina fakwa wogina no ompa abaye bibia mpusu ne na de ofemu krampo no amanusu hu bi say still na baby ogina say wonyina ho e wakukudo so ne busafo ye ko eye video a wode san nsem we etu edwano police court e di buoni ani die mo se ne sefata but eno ne ntrese asem no kre da hon mo a obi betumi aka no kre ne dia hye never ya dwen se ye de no kre betena o man mu nko ade ye de no kre e betena o man ni mu South prison jail intimi stop ye nyuma pa Evrade si ya mrane ya meye ya dwen si ya de no kre betena o man ni mu nko ade ye de no kre ne betena o man ni mu Apostle Ajiman Pempe. yes God's watchman. me mami I'm usua yeah me Apostle, the Bible Church of God as a for man what to say. Obia ho ye Christian wonti obia ho Obia ho ye. Oh So mama say oh Yakopon dom enkola no no so. problem Obia ye fa. yeah And apostle ya ready pa. eh The other was one na yombo ran sem no prekope. yo mati Apostle me twen na na was say bonsu unwehi. Te say ne ho sensem aba ma akoye emrasem te say police nsem for 2 times. Ama wabo eho ka 130 million. hey Esa ne kasa woka se no si nsem pi no woka ndenden no ochirechire nsem no. Ama na boka 130 million. But still na though say asem we do tumi say akoni mu pa ye de no go to remand for 2 weeks. No ba bontin ya no still na ojina afa kon ojina say on do be ko so aka no kre no. E bi etimi nsi ne kwan. Ure ade ne da ne ni so nta e ma ne nya sa akokudro e wo ni mu. Owusua edika no nyame nhira wati ndawasen so no nyame nhira dwumayefo nyina obibia nyeye mamosere makoma hwehwe Amen. Ene ahwefo amutie yen ewo program yi so agopun nhira mo Yaso. Ene meyere me ma asafoma nyina ne agiri wo nyina yo ohun you want Nana ohun nana kawo yo ena akoba se e dina kotum waba
still da so gina ojina ojina se no kure na no beka no kure on se ubusame ya me ya no a kire o se eko John chapter 3 verse 11 already Yesu a kire se de enim ene yeka na de yehunu ene edi mu adanse okay so tiase enti enipa bia no de wunim no we are sure say ade wo ka no eno no de a ensura kire wo de ase aha ene de wo hu ene wo ka so enti se de ogina me de meka say no onim de wo hu ene onim se de wo ka no ye no korenti no wo ka enti eno de obi antimi sin kwai enti me de meka say wonko so nyina no kore die num se no kore pa no wo ka de a wonka no kore ne saa ma onya won saa na chi so ati ase because we are say wo no eno kore ne ade ehia na da sama so mpa no kore oh Revelation 2 verse 10 urade say ensuro amane bia obehu na ohunam edi mobi ebegu afiase na mbehuna mane dadu ahode edi nukure koduru owuom na mem bi Nyankopon mema won kwa botiri edi amane bi obehunu no hu ahi awurade si edi nukure koduru owuom oni be bia na wodi nukure nso obehuna mane ebi no wakwakoda afiase yo ana muza akọ remand 2 weeks ago remand is an afiase nua ketwa nua ketwa mpa endi wakọ hoba o remand say enye papa endi nukura kaka endi o enu wakwakoda ho enu wa shawa 14 good days bad days kura ena pe nu waba ena still the original the all can work and you say the all can onim the all can so kofo bi su ka se abranto no ya homa so dodo asem we wo kan kane wo se enye no kre wodo akọ amate se bill 100,000 na grada betime mu etwa ma fefefe na onya ho ba biem oba bonti biem asem krona na wo se tutu kasa different enkofo ma mo frɛ wo in the show kan semti a ye reverend obofo ma enam so wa mu se di kan ko police station ko report no na eno edane bo wa o se akoda remand awudina asem no na we pie mpo no wenya konya obi fufu asa betwa 30,000 amount no wenya konya so pa bonti a are na woda so aye de wo ya a onim se the more awo ye no so the more anka kuna odi ye no so e hye bufo se akrampo a obi aba bonti krampo no o sa the 2 counts and 2 charges so add ka the work court no reverend obofo or the 2 charges abeka the work court what guarantee add na ho yi onya ho brase kakra empa cho wo de wa inform so wa ye no no that's so ejina fakon ojina ase on do beka no kre obeko so aka no kre yo owuzua that's pa Yamishra. Oh, some no bisa no. This ubisa. If you say a software, a home some now. I know great. Now, hino. Me undia or person chair, but who's a no credit? I would rather say do no credit could do. No man go to the same kind. So, and ebi ade wo kan nyina no eye no kore na se de obedi hu ada se kwa se atro no ade ato no se wetwa atro nti wetwa hu sika apani bebi afa but who da so gyina ho se de wo kan no ga kan no kore se enipa no ono okotua sika bi se enye no kore na o kan ye no ono so okọ ne baby afa no ho adi na woni we nyina no bomu e kan asem no ana we de wasese chinchina ogina so obi o wiase no pese obi a tenenka gana ma so woni mu se o pese nkrofo to nka unya fame na ayi wesi se no nya dom bebere ni edi wachi so obi betima ye de anya bebere na ka wo nua agwa di asem agwa ka asem atu obi so ba ono o nua na aba enye ni nua mom obi a ofrɛ ye
asem na meka okay so onipa nua ne onipa no enti na meka sa anye se bia ofi na busuo na ne maame babi no no pesa ena nipa yi onu ye wo se ye go kan no me de me nya no kurenti ma tweme ho ena o de o se chinchina o de ya no kure enti se o de ya no kure de a ena nipa no nso a wo kan ho asem no o se enya no kurenti obetwum odu batum wa kwa remind aba meboa nya reverend obofo bishop obofo say prophet obofo reverend obofo oh that be prophet reverend obofo lo be a friend oh you me my friend prophet apostle yes me a prophet me so nya reverend who ni so hu ade oh send ya onu na ye na dwuma oh okay na din wono dan so won't you see? Bible mu dey me hu so a prophet. Okay. And or they say whoever are you reverend, are you princess, are you prophet, pastor and money ever touches no munche. Okay. The cancer. Obofo. So obofo oye nyankopon di ma. Yes anity. No credit. Any ni pay akwa no so nkan kore. Omo hin dey o say the osia and osia. Wo di na kotumba akon aba. Eno gra yenya no se babe ana me boa babe ni ama no babe ye ama wona ya asem nwi babe ye kodi asem no pa ye di wo court ena afen so wasade 2 charges abeka ho obon kwa du mienu asa peace eni obofo ni abiri o na se de boy ye why na dey so obedidi ne ho a oh they say we are so no they say hunu nia me kwala asem kakra me wono me kan kire nipa because tu nipa fo a wo kasa kire nipa bi a ontie wo di ase e di me kan say obofo we on enka be ya wonya amaninka on Matthew chapter 5 verse 11 and 12 no Papa Jesus say, "Enshirane mo se oya mo no tan mo na me di nti odi atro eka asemboni biara to mo so mo nenye na mo ho nsepe mo na mo wo akatua a eson e wo soro ne saa no odi ye adifo a edi kan e kan mo nsam kan ensam anim egu on so tete no ne papa Yesu refe e say ye ne ye na dwuma no sangrofo bi kan ho nsam saa ye me ye ninje ne ye ho nsepeye na katua ye wo soro no eye kuma wa say wudi na chi onipa jeje ho obajeje wo saa ne grofo bi sit be bia e so nyame nipa na fe wudi yonko ye bone kura wo nkwa njeni Apostle no bia na wo so ka say kane no wo ka kane say eye onwe enyo ka no krenti no da so ejina ho no saa so no obofo hu ni say abrante ma na de so beko so a ejina nechi abo nechi a nti ono so be fa bibi kwan so e de a che no say ontwe no hu fini ntem nti wo ka say o ka no krenti na fe wo sa be ka say no obofo so na onya ade say odi ne ko prison na no no me that's what you queer your friends saying nana owusua wọ́n sẹ́ ọ̀nù ọ̀wé no wọ́n nù ọ̀sọ́ ọ̀ka nìkúrẹ́ mímí ní masam kúrẹ́ sí wọ́ náà mi ní obi obi anso ní obi ẹ̀dì ọ̀nù ọ̀sọ́ ẹ̀nùkúrẹ́ ní ọ̀ka ẹ̀nà ọ̀gbọ́pọ̀ náà ọ̀ka ní wọ́n asam tó sẹ́ ẹ̀nyá nìkúrẹ́ ẹ̀bẹ́dẹ́ bẹ́ hu nìkúrẹ́ o ǹdí kàmẹ́dì àbẹ́mẹ́ kà ní sẹ́ the better ní sẹ́ ọ̀gbọ́pọ̀ no ẹ̀kọ́ ń twẹ́ kyerè ẹni nípa bí ọ̀bẹ́ka ní wọ́n asam ọ̀gá náà bí yá no wọ́n nyá kúrẹ́ because udi esa na wo sa so di adwendwena beto wa ho so na e be de eno wo bedwena wo beda wo na ebi be kase de obofo wo ye na ye obi su be kase da bi sofo de wo nye sa so na de wo fa na say ya odi tuefo eni hwan de o fa na advice e ma me nu nyina wiase ni penya ni Christ na advice no na me ko tu ye no so enu wo say we are prophet we are divo we are wine we are nyame ni soma for so asoma wa
saa ne yɛde yɛ adiifoɔ no ɛka mo nsɛm yɛde atoro gu wɔn so ɛka nsɛmɔne biara wɔse yɛba saa yɛm yɛ ni nye feel happy ma wɔne nye sɛ nkurɔfoɔ ka wo ho nsɛm last bi sɛ wo na wotam bi omi I don't know mmerɛ fi kakra ebi ka sɛ ebi wo ka me ho nsɛm a mo na na me spirit ni nyini me wo ka me ho nsɛm a mo na me nya more spirit no ekosoro ne mani agye because awurade asɛm yɛ nokorɛ edi we nyina ma bɛn ne ehu sɛ nyankopɔ asɛm yɛ nokorɛ so ɛna brantia no so no ɛyɛ ayi wo hu ahi no wɔno nso no wɔn yɛ kɔn mu nyan sɛ sɛ yɛ de charges me no aba beto so tena baabi wo se wɔbɔfo so akɔyɛ sei ɔse nyɛ nokorɛ wo so sɛ nokorɛ me boa na edi mo twea wo kan kwa kosi dabai na sɛ nokorɛ nso a ɛdeɛ na wo de bɛyɛ bɔfo wɔn nyame kyerɛ no ɔno wo ahi deɛ na meka yi o wo nso deɛ na wobɛtumi de ayɛ ɔbɔfo nipa na ne twɛ no ɔno sika wɔ no yɛ kyɛmu ayi 1 billion koraa wonya wan ɔwɔ ahonya deɛ ɔwɔ ne sika bebree ɔhwɛni wotubɛtumi ne osikani atwema nso wotubɛtumi ne osikani atwema nso ɛno deɛ ha ɛnde ni musa dabi eni musa ɛde Proverbs 18:20-23 wɔse chaupa ɛna ohiani di kasa na osikani bua asɛm denden ɛdi osikani deɛ asɛm a den biara no wɔtumi ka na ohiani deɛ tam biara bɛg aboso yɛde nsɛm ne bɛwe but wasɛm yi abrante no kwari na ɔpɛkyɛ tɛsɛ nkɔfɔ nti asɛ sɛ wɔka enu ti na oda so ejina so wɔka no kwari nti ɔno bɛka no kwari akɔwuo mu ɔmfa ho nso hwɛ bɛba ne so ɔmfa ho amane bɛba ne so ozo ka sɛ ohiani ni osikani prepare nti so ohiani ni osikani prayer enti na no kwari ne ehia se bɛka no kwari na bɛka no kwari kyerɛ sɛ ehia fo ni ska fo asɛm oh da nyɛ saa mom na me pa akyerɛ pɛse ama na mom deɛ me pɛsɛ me kyerɛ ne sɛ woni ne twi ewade wo kan according to him no sɛ ɛyɛ no korɛ ana boa no korɛ ɛna yɛn Ghana ho no dansini bia nso ni masɛm ɛyɛ between 2 of them o dansini bia ni ana hu ne me kyerɛ no but ɛno korɛ a wo kan wɔse ɛnyɛ no korɛ nti wɔno bɛtwea agwakosi enti ne ɛne na sɛ ɔne ɔka ne saa na wɔse ɔnyae na ɔbɛkɔ so aka fine but Revelation 2:10 no wɔse duni kura kwan yɛn koduru owuom enti ɛne sɛ no kura no wɔn sɛ ɛyɛ no kura ni a ɛne owuo kura ntwa ne betwa nti bɔfo ɔtuo kura no bɛto abɔ no ana prison ɔde bɛ wakɔto for some years kura no ɔde no wakɔto mu a ɛne ɔdi no kura n'akyi bi na no kura ne meka sɛ ɔnyae ɔdi aseɛ because won yai okay ne mo no mi de kan nipa ani titiri wo ne obofo because you are a man of God wonu so a man of God a wonu say asem ba nipa mienu ntemu a ayese berema na yere na asem wantu bi asori awarem ntemi ho ase no eje se baako ebre no ho ase eje se baako eba fom eja bibia ti wo eti se aware no se ye me kire no uze aware bi wa utumi se ensem abemu no oba ne kunu no ensem no enye se awade no but bia mbebi be ma no utumi se wo yire no ni nsem na wo die no ohun enye de enfa no kwan ba do oba ne nyintu ndi the only thing is obema what did asam was it? Jangan come me jitu. Me my mistake. Na bi akoda. And I'm sorry. Na bi antin goda. No crensa na ati akoda. Na oba twe be me twe we kan. Ebi ni no mu yi. Enti ka me mesra obofo se, onu momu. On ban se ni bia kuma no. Enu odidi na tem. Enu ogu na nimu ase wo badwom. Me boa. Enti onya no mpa no ne bo ne nche no. No de won hwe so no nya ni Nyankopon dwuma
abaso wo nya me chere match me hu de o che no ye de common isi na efuto be na do be ma eye abrante ohun na nka ombe so be pie na nso akwese ono a ne teacher phone na omo to sade afene so omra bonte no mu na che we fi eye reminder ba na nso mu hu no oba bonte so no de asemwe abetu dwa no ai o se de ode emu kire mu ka be sa to aso na no efuto be na do be ma no sisi abetime nya no ho etime pie fi reminder no yo ama me da se bebre nyame sure so me sro ohun Proverbs accounts in me chapter 12 verse 15 was say ojimfo kwan etene na ni so na de otie afutuo ono no ye onyansafo okay obi otie afutuo no onyansafo so ndi ohun ahi me de metima kan say enkosi hwe so ena dimpa so eyesen ahonya de so ndi wontwem onya bibia manka na se wo sobo a omenani nkɔ ne bible na adwuma nyame de ama no onye ne ho no onye ena Ghana fo nyina obi a wo hwɛ me ana se utie me no esro bebre munyina obi a emfa na no ntum kakra na titiw obofo prophet obofo mesraw jai maninka jana chidie na woni pagegefo no according to case no me nim nukure wo so obi zo bagegewa jana chidie oh amane nyejo sebe wo obi piti wo ba biti wo oniema obofo de ne hawo obi a udi say ye de ya o say udi according to wo obofo according to the aba abontia ma obi atibi edi adanse say wo say udi wo say na so nyehwe entare wo hu o di ase obi di atam obi ka say tiawo obi say udi a entare wo hu uko ba bi eni wachi edi wa kuma mu no adwenim wonim say dia wo ye no eya di obi be ka wache over ho be enti ayi dia baba Yesu kan no wa ka cha wo say em say ho no quotation no nye dan kai ho enti mi say no o your friends in Matthew chapter 5 verse 11 any chapter verse 12 obofo bomodia read and study sa quotation am dia ma ono le sropa obia sofuo asopani o church member o obia kwasore we kremoni o so ya hwan we nipa e ya sama awurade na aka e ye onyankopon asem e koma obia enye ya sofo nko ha e koma obia ti obi kan sembu so obi didi watam obi ye ode anya mesraw kai awurade nyankopon se wono na hwew so edidi ye dia to so no mane nya ho yemfa nto so ye nu so e mane nya ho enti na obia enhwe nsua se de Kristo ba no Paul se munhwe mi nsua me 1 Corinthians 11 verse 1 and 2 munhwe mi nsua me se de me hwe Kristo sua no Kristo ye ni dinatam obi ka say John 10:20 o kanyam se mu preach abin say akọ mu nya no o money o possess demons no abodam no crazy ade na mu tie no na bi dinatam wesi say ni nyina ba yehu Paul mu nyina agibi Peter no mu nyina obi agi ada paetwa ye be twa ada pa be kanse be bi gu so na ene ka bare yakopon duma oh Matthew Luke 9:23 Baba Yesu say your person odi machi no onfa na senua da na oni machi onfa na senua nso a na oni machi eye na senua no a ye bono asenua wo so no dua na ye ne etare ho bonu na doa ne nsa ne na mu no se fa so wo se wo person odi na chi a if any man will come after me let him deny himself and take up his cross daily and follow me meaning me wo obia embana senua
na wo susu a ono aso ane de o owie eno ogota ne papa nchen endi yesu yemfa ye de ye nso a yeso a yesu be kwa kopia fi ho asem ya ne so a se bi ni o asem ni nti asem ne mu oduro nyame asem mu odu enti ya fa so a enti ya fa so a no ne ya fa so a enti ogbofo ne pa achew asem ya no a ne so no wa ba de aso a enti so a ne jade ni pa keka pastor wetu ne fo so be fa on fa so a nyame ne betre phone number etato yo medamo say ahefo ne tifo 0544 2626 14 055 2626 14 and 020 70 211 020 7020011 Medamo say ahefo ne tifo nyame nhyiram onomo na asemi efifiri nkoda nkom e wo mabrabom wo Yesu Kristo edi mu amen amen ebusuafo enede aha enede enkomo twetwe no ebesi adwontwe bia wo fa enkomo ye twetwe wa hase no obetimi ede ato ya comment section hono na ebiem so no bomodin a share video we e ma dofo ebusuafo enuanom nom ne entimi enfa emu aba midin ede na ama owusu a subscribe that's ene ebesending shimu bi makramo Oniadofo ahaye GH2 match na ohwe Malupi ene kase osofo Malupi me nhwe baabi a me nko baabi a too much GH kwa na mo be fidie ne to ho na me subscribe ka me ho nyenkohwensem pa wo me ra asema crowd